Nyom adiokron nson. Awurade di hene. Asase ho sane no. Nsupo bebre no anigye. Mununkum ni sum atwa ne ho ahyia. Tenene ne atemuo ne n'ahenya nyina so. Ogyadi nanim. Na ɛrehye na ho hihiafo hyia. Na nyinam hena wiase. Asase hunu na epopo. Mepo na ne se akra Awurade anim. Asase nyina Awurade anim. Osoro ka ne tenene kyerɛ. Na aman nyina hunu n'anim onyam. Ahoni nsomfo. Wɔn a wɔde abosom huhuo hoahoa wɔn ho no nyinaa ani awu. Mo anyame nyinaa mo nkoto no. Sion te na n'ani gye. Juda mama ho sane wɔn. Awurade watemu nti. Na wo Awurade ne ɔsorosoroni. Asase nyinaa so. Wama wo so koraa anyame nyinaa so. Mo a modɔ Awurade munkyiri bɔne. Ɔhwɛ na hoteefoɔ kra so. Obeyi wɔn afiri abɔnefoɔ nsɛm. Wɔde han agu ama ɔtenenini. Ne anigye ama akoma mu teefoɔ. Atenenefoɔ, mo ani nye Awurade ho. Na munyi ne din kronkron ayɛ.